Achiaa. I can't send them. I can't send. How quick you are coming to know? Just I don't know who go. Oh, that's a who's. Yeah, bro. Let us see. What had that? Well, oh, yeah. No, yeah. Oh, ah, eh, continue, but I don't know. Then, ah, Eva. Come this way. See what get them? See what get them? Ah, I can't send our see what get. When you bring one, in fact, have him in your grow. Hey, say, that in why wash na. I saw was there. I'm so bano. Me ba. Ya fano so kwadi. Me ba, me. Kukuna kwato no kon. Ina. Kukuna to no kona. Ya fano so kwadi. Ada bio, oni kwa fa. Oso ani dai. Ya me ni me wasa wa. Kukuna to no kon. Ina wan ka shan tsero. Wasa ni sha. Wa say o de ko. Wa ka say me. Ina fa ba. O fa yin. Oh, no, Papa. You don't know what? Oh, me, but that's it. Oh, tell me, say, nah. Oh, about to tell me. What's that? There, man. And I can't know what I mean. Oh, Chasho me wan bo me nkunu asase so o don se me hu mbo ese me ku omo o kita we ye mo asen no wo ku mbo ade se me ku am be fi na ware abo asen na de be fi me hu ba ku be twa mo na pete omo ye dia o frem kasa na enkwe pete mo na se me no ko ko What's it? What's it? As I meet you, Madame, for you doing? What's a papa with THD? I'm assuming you don't know. When a boy couldn't help you, any part you said, I won't let her know. I'll come in the mood doing. Nana Kwame saying you go. Miami Yanko Nana Kwame. At the wedding. Onye Bibia. Bian by Nakasa. Eh? Rigi Nana Kwame. I don't know. Thank you to you. You said, oh, you and you mean can say, I'm a catcher. No one say, Ramon, or buying a city market. They have no money in the silver. It's a money for some country. Mimwell. My catching now come so we need you. What can I say? Name Mimwell and there, or Chanaso come. If he say, that's Antoine, look no unity, or no sinipe, into no coin, or to me dunkunim. Oh dear, we need you to want to make a country. What can I say? Eh, who class him walking from my group? If he said, feed out back room high, na many June.
Nti bi sɛ wobetu so betumi aboa me. Na maka kyerɛ sɛ me ni gye ho di a, ka me ni bɛgye paa. Me ni gye ho. Wasase a wo gyina ho wo ni gye ho. Amekwame me nsu. Eche woto mo bebree yi nka. Wo wasase a wo gyina ho. Bibi na e bibi. Ko gya me na kwaka masam ma me. Wo bɛhwɛ me. Fiako. Achiaa. Me ma frɛ wo. Sɛ me bɛka masam akyerɛ wo. Ɛne wanya akokoduro. Ɛhyɛ me manim ka kyɛ me sɛ ɛyɛ wo asase a wo gyina ho. Wo wani gye me ma Achiaa wo. Achiaa me nya akukuduru no. Ma ya me nya akukuduru. Wa ken ama me so me de na yɛ de aba. Nti wo de wa ka mate na wa kwa me de me nka nkyerɛ no ma wo. Me de asɛm no kura da hɔ a na wa ka me nka nkyerɛ no ma wo tende. Ɔkyena so ka ho. Nti wa kɔ na kɔ ka kyerɛ a me pɛ ma abɔ bi eku a. So be ma no. Kanka wo so nam ne me. Obɛka kyerɛ me sɛ wo pɛ me. Na kwa me aso bɛti. Elia. Na kwa me. Asɛm wo. Asɛm. Obi ama we fro sɛ nko efu. Asɛm wo. Befu me to nkyɛn. Asɛm wo. Asɛm bɛn ka kyerɛ me sɛ wanka me hu. Asɛm bɛn. Achiaa. Uni Achiaa idie. Uni Achiaa idie. Asɛm wo e bi ama. Achiaa. Ani wo se me fi aka no. When you order amade. Achiaa. Why na so when you order amade? Achiaa. Achiaa. Asɛm we hu mi kan. Su jima no si boni. Wo kan mra na wo pampro nim no. A me ba ho a me be fro so adɔ yenko Kyekyeku. Me kan ya o si da bi da. Achiaa de we ni nji no ho. Yen for don to nkyɛn. Afi de wo sɛ wa wo kan. Ni brisam na me ka no. What to dom dia? Emu ne ka kyerɛ no. Ti obo ne ka kyerɛ no. Na sɛ me de me nim sɛ Achiaa de. Nana waka. Samino ena waka. Aka akokoduro no. Me dem wo gidie pa sɛ uni utumi ka kyerɛ Achiaa na uni ne tena ase na mo bo ebusua me dem nim sɛ ya bra abɔde enye si ada sɛ ya brese enye si Asɛm ko nana waka. Ana na ta so abosu. Aka akokoduro am be gem me mo aka no. Achiaa me dɔwo no. Ani na aka. Ani na ya me dadwe sisi a me dwina te sɛ me dwina ensi so. Ma twie. Me hu na nimpa na me fare na ma te ada. Me ni bo na ni me pɛ na ma te ada. Me hu ne pɛ na to so na ma te ada. Na me fare. Ase. Me hu dia me nse me dia to wani mu. nti wo de ato me ni wo pɛ sɛ me nkɔ ka kyerɛ no ma wa na me dem ntumi yo Konjiri. Yes. Ayo ti se di boni pa o. Wo ni de edi o. Yedi bo ni bebre. Na wo ni edi enpo otepan na o ama wo ka se kan we. Se ya trust ya de fufu da ni akwae. Hey, na babe. Wa ye boni bia o. Bana ka se na no ya pali kati. Wa ye yo. Ye tele so. Ye ya. Ina jani FM. Yes. Asem na wa okay. Asem kutu o. Me han ka sa me elu me ho. Me da me nda. Ma ayam funso kese pa. Anya. Hana baba me. Me hinim sa o no de o ye. Sana kura. Ono mbisi me bunu pe da ko ta me sai. Baby. No odin kwasa asem. Na to tie no. Na hodi o baba kuma na hoba no me no fo. No.
Enti wo so ka ho. Me menka ho. Na wo de sanse wo no. Me menka ho. Na wa chi me ti so no a. Oh, they say, young fan number. That's a people they say, whoa. Continue. E na wo di awie mai. Asa tu yo kasa asa nyanse. Asa o kasa wu la wu musibi. Nyanse bi e ni asa na o kana ho. Continue. Ne pe pa mo no enfie pe ni. So tiasio se we wu ye ni. Ne mpo so wu ya. Saka say. Tana katika nka kwa ba. Amai. Asa o ke di asa nyanse ni. Hey. Amingi. Ana. Amin kan boko. Onse esi ano. Because ko fana ba. Onse kwa Agyeiwaa. Abra fo na go na. Nyanse bi ani o dire mo. What's that for me? Ba ku ya tin ya. Ne bu kakakai. Yeah, it's better. Onse no ho time pa. Yeah, umpan. Ai sa ko na ka ne ono. It's Ni hu bi no. Onse kom gu re mo dia. Uko wu afa. Unya nkoro na ba. Pansa na yen kan yen. Uko ko wu ana. Ye go sitim. Oh, him say, no one at in February. Nepenawa, I can't answer some. Asase. Ha. And that's the why you Debbie. And then when you jam. Hey. Say and then I see me so. And then could you flip or some of the boss to say, who the boss? but the boss to say, How can we? And you just wait here. Me wow. Yeah. eh? Me na kukudro bi say. Sa onya ka chen. Say. Chan. Me need you one. Obe jack to me say who? Ye. Mama can take on to me, Ye. Papa. My ye be out to me can't Eh, change that. fast, I'm so. Ebru. Me ma kukudro. Aha. Me ma kukudro. Aha. Hey, magic. Hey, magic. Hey, magic. Eram. Erum. Magic. Hey, magic. Eram. Erum. Yanko didi. Yanko. Ah, na kwa me. Yeah, me need you, Papa. Mama. Kwa sha di me chire ba. So, if they would them home brand and say, you be you. Eh, o je ni edua ni. Ko fa bre. Memwa. Mama memwa. Minimum book. Mama nye ko mo e se ni me Eta.
Come now, Kasa. I didn't hear you cry. Mommy wouldn't hear you cry. Achiaa ni. Achiaa. Hey, mommy, Achiaa na to eh. On the day that me need you. David. Yeah, Kasa, you didn't hear me. Why, Kasa? What is it? You could say for no man, as I say. You're not coming, Kasa. Where's the Kasa? Now coming. Then you the road. Adai. I know better go many masse. Be a mini why do better now. I go get so. How Unama. Unzu monda okrom. Opo about to me go sene pe. Na fa ni mbafie. Me no wade ma. Then how? Say so. Me. Eyo da me. Papa, there be omi to me yes how. Papa dear tin say abayiwa ne nam ho. Ena me hu no. Amamre kwan mu no, ese me ka bibi to na so. Ansa na me de na bafie. Na nka amamre mu no ye de na fa so. Na nka wabeye da achi hima. No ntina papa me nya hwe. Enti de omo kan ye no kre. Papa me. Ah. Mo hwe no kre. Papa me to me yes ah. Say no kre dia. For say yo. E mani si. E mani mbasu sa. Se be ko gume. Nana, mini masse. Fese mini wa. Oh, na be di ma de. Na se wan hwe ni no wan hwe ni ye. Na ko ese ya. Mini wa. E be den di we di ma de. Obayan safo, ye bu ni be. Ni ye den. Ye kana sem. E be se be si ansa. Na kro haso. Se wan hwe ni ye, wan hwe ni ya. Obeko ejame. Fese, we are this year kron. We say what na baby. What to be mondai. Shoni amayi. The honey. Na cho hosu ye. Papa. Me do. Awasem. Hwene awo party na sua me. E fa sa bra boni show. Santi sa dia. Ani esa. Na santi sa so dia. Sawadwene. Na wo papa mi dira me ho njo sa. Na me so sanfo so. Afa se me benti. Na kwa de ya. Na me tashi ni da bida. Me twa ti pre. Sini sa. Me mani sini sa. Se me jodi. O ti de me ka tira no. Mudi na chi. Ya me tan kura na sa no kura. Oda fonyo no kura. So boni bia mo hwe na mo tire no mo te. Papa, unse me na me gina wa nem. Uni ho a me na me wo. Nti mesre fa che me. NCBO. Me hwe se fi na kura metutu bibia wo achi kama. Ya wa kan for se yo. Mani si ansa ya kan wasem. Huh? Bra. Ozen. Obwa. Nena ujina haka sa yenu kure no. Wa na mi menu utwantro. Ha? Ayi twantro otiye. Oni nam na odin samone a. Ayi ka che so njai. Otiye. Ya korapa. Se no kan ntiko. Ogane kuni tinda ho.
Ko na kufa na we. E mo bia bi otie. Pass. Yakola pawate. What? If you are booking the full one or we are. Achiaa, oye boafo. Woni se me be fo ma no pe. O se obebe bi o. Na ni number. Oso bebe fu wani na oni number. Wankasa no me showa. Me ma bai wo akono tuntu to bro sei. Embre fuom. Na bibi kotina na me ye ne dan. Ei, asase. Nga. E da me mane mbo. Ani tire fi. Ni amahwe no. Obedidi ase no. Adwuma wo na wo ye. Me na me se mabra ahwe no. Na kwa bi show you, de oyi. What's up from Fra? And your honeymoon. Abayona. What's in the Nakoso honeymoon? Some plan once a man. Panako Tio, I could then see on the moon. A war on the wife. Who free here? I will buy you back to trade. Some in job I won't move. Say yo moja o, say yo moja o. Say oni ni fi o, oni ni ebusia o. En fami hu, de meka tro ani say go krom. How are you doing?